Asedama page 1 salon said na waye meeting kama so ediama me woko dome organizer ho obeyoti ama Maureen ene ye nyabre ne tie said ensam ni chiremo ankasa etie Rasha bedwani ya wodunam de mo manfo wa Stiffy South wa Ahafo mantamu Alhaji Collins Dauda na enra obo apro se wo kọ no akọhwe se the registration no ekoso ewo ho ewi akire Acherensua Methodist School Police Center hono na yako spray pepper gu pani anim said enti na ma ne basa Adom TV ama ne bofo etoso Samu jeshego nyina esi wa bra emrahye bedwani edema Stiffy South ai wo Ahafo mantamu Alhaji Collins Dauda ebo anan eko registration center awodo a ewa abato mpesua so wo se wo kwakọhwe de ekoso ewo de dikan no okoduru Acherensua Methodist School no amanfo bi owo bi eye won adwen se wo ma no enkorem senti wo hyase se wo pete pepper spray egu nani ochema wansusu se emrahye bedwani no ebekọ bia wo twere edin no sasemi a esi wo ho edi mentim ho ase na abeto NDC ne MPP amanyoko no enkofo bia ewo kro no so emu asrafo bo onipa ba kwa osusu se oka MPP amanyoko ne ho etuo ena nadmo panyimpa owo mansininim a wo frɛ no Musa Isa Kanso obedidade abonani a emoja efrimu eba se nipa mienu yi wode wonko St Elizabeth Hospital a wo hwidie mu a wokoje ayarehwe sisi aye kasa die aposifo ne asrafo aba honom a wo ba behwe se asomdwie ebeba kro ni mu Adom Kasee ama ne boni Christian Forikuma ene mrahye bedwani a owo Stiffy South Collins Dauda atwetwe nkomo no de nsema hodo bi etudwe obia no opede ekoso yi so hwe mranti akofo mfiri Kumase ene sankore ene sunane abebu ha umuze enye de ye peni menyini se Acherensua ahemfo ene gede ekoso no Acherensua ama menyini so ma ene gede ekoso Stiffy mansini no minim se menyini se omo ene gede ekoso no e o se betro dia beto abana se mo ye disia ajaze democracy ayaka se ekamba mi kabenya ni bi na mo ye eni pa man kwa no nto aba de ko kasa kire no ko to aba mfama na wo so ma no nto wo be hura eni ade a enye de wo se eba no but MPP for enra na DISEC efe political parties ni na Asia ohwidiem say ye be free registration ase ene no omo mpese yebehu matofobia o baabia timo bia mfa mrantie bia ni nachi na police wa ha no ombetimi abo obia ho ban wa ha ntimi sha no pa me ba no mene abrantie ba akopɛ ena kam na ba me ba na beto me chama o ha ena ifrase wa arsi ha no tie hwese de di ntro no ekoso problem bia ni ba bia na me bedru Methodist School ha eho na enipa binum betwra na mrantie bi efirihwidiem MPP for mrantie bi a omo firihwidiem ene nkasem abebo dompem wo ho na omo doso mebi asa ne atiamia me hu se ebetimi de basabasa ba de na omo ye no wane se ono ofiri nkasem firihwidiem no o ka kira Acherensua ni se oturo ni din o ho a enyiye na enu de na ye nye asem bia ese nipa no ba no mo pampam wo mo ndi me frɛ Kenya ase ye dise commander ebo na mane se de ekoso no epo na ye bo no no ase ma obi a mfa mrantie bi ama na police for na be omo adwuma no MPP for na guso na oma na police for na ma mehwe ti kwansima na a police for mpanyimfo bi so free go so eba nti womo no edi kan station one na me ko enti media chire ko station ko he se obepam mrantie na afiri ho megina ho a menka bi hiem owura bi abrantie be frɛ no kan yima me wura ho no no o ka kyerem se nia ene die besi no ebesi mamua no manka hwe ena
Mako gyina baabi. Mehu ya sɛ wafa machi. No de woyi ade afiri ne botom. Sɛ na pepper spray enu omi agu me. Defi ode na je sɛ mehu bibia bio. Ɛna mete sɛ a police for no sɛ me metra mo car. No mo hwɛ me driver na no. Baba be fam na yɛ de makɔ hospital. Na police for no ka so mo car no benti. Memfo o mo car no kɔ hospital. Timi ne police for no ɛna kɔ hospital hɔ a ɔmo ɛkɔ horo mani no so na nya wo da wo me hoye. Officially, what catch the police force say? Mabo police for amane, mabo Acherensua police for amane say Abranti a friend of Kaima or the spray a gumani and I'm a cook and what dear gumani.